Pata edaboni no san nipa nso nimbre. Oka no senkafo. Na me de asem no eba mpompon so no makasa bi to bi a kire otie nie. Se we ni asem no de adan na odi obi eho tan ewura wakomam obi ho ya ewura wakomam adan na woni obi ti ado ngoma so adan na wode obi atotankuru efiri se yin na ye beko akujina wonyame atemu akonya ne mpreko na de ne na nipadua esu ye papa na abone ye bego bungu ntenti me kasam de akire o de na tan wonu asa adan ti no obi ahwe ase ye wanika ene wani gie ne wahote edie benti abrawan kasa wo ye dote na wo be frabo obi ne be dware obi ne be hye watade obi ne de wo beto adakam obi ne be tu adamana obi ne be siew e kasa ma chiro e dabi beba obi be twitwiri mo to twitwiri wo duro so obi ne be hye ti asema mekai etiso obia wo ye badwuma no e de nani beto fam no wati asempa ne bi you da ho anope. I'm telling you. Asana wudi ebeba sana me die baba and I will come and some say obi be say I refuse it in Jesus name. Oh I no kure. E brand so a we refuse and refuse. Bre mo fanche na ya kechira kra ahwe me watch sa fache me tiawira wosam kakra no pay yenu ya ba ko ene ne ya adwuma wo despite media Kwadwo Wiafe ano pay na yate asam awira wosam se waye nyamedia etiro ada ba no say papa I don't know just such a young man full of life. Na boy so pia na boy say na odikan we nipa. I mean, they call despite media why nshira me chese sad anopeya ya tese wa twane ne ahweban hospital na fie just no details na grandma. Yeah, we've not been now we're trying to get I can't menu bia na ono so ne ne wa adwum ha but free vision one best and fie ba miensani okay ono na hihya ye mfidie nyina na work yeah including Papa Mike na otie akire ni nyina wow a friend Owaskeli ono so ekotema moto we ne so oba wanya adwuma bi kura wo yesi adwura. There's a new station, no radio station, on the Atenkanom near Dienina. Wonderful. Other station on Kraha, Kofi Oduro near Dienina on the Shishay. Into a new contract or a dra. I'm so call name Ameho. Let's go deep and cook run tilapia. No, or Namco Papa, on Subesian and Quenchua. Jesus. 48 years no nine. Owaskeli. I would have done funny currency, the year, the ma or my papa, you want summer kumem. Yet, the idea I just say, a boy pusa. Oh, we are free. Rather funny currency, a boy pusa. Now, we are crying one day, a baba will be your program would need now. Councillor Lutret, a Kasimbi, na baba one auntie, and was saying, Kwadwo crow, no. Oh, I am very, very, very sad. Me say ebenya Owaskeli ne picture and I think so Wiafe the award despite media no one so you be say ebenya ono so ne picture na there are two Facebooks and be ya omo share live no nso betimi ehu ntimi so obetimi join on Facebook papa say share me so me say share ahobase akwa share my papa me say papa phone na all share and connect modern so be share na eduru unua bi so na ono so etimi enya undiluted word bietie de bia oba no obetie obi on ma papa o share kra no ofere share o share urade asem no ofere because nipa be kan wasem ofere men fere do we be ko because heaven o ye okra ho adwuma. I'm telling you shane so yeah kone ma akoma e bia papa adekonti a o share bi be ka bia na osuban no yeah eni Kristo som ne bo abura because e na so tie gospel ofere share video no ahobrase kwa so it's so sad. And I want video the picture no very well papa into the picture no be omo pictures no be tools this year first picture be metro ni pass either say Owaskeli and say a friend say
Wiafe. Oh, Radin for currency. Nana. Radin for and the man who are preaching and ya grow. Yeah. A brand new ho. Are serious? Are you serious? So nipa bi a show na to aboso medudu wo nya mitiri machia da wonim wunsa won. TRC. It's a sad world. It's a very sad world. Ye hinka se meda wase. Osan ama ye kwan bi u se ye mfanka witiri mu asem enkyere o manfo bre ye wie bre ye mokoko na wo bia ente kokobone enkwaje sem no ane ye wotie no enya adwensa kyera no ma adwensa kyerem mpa ye pa ne se be fadie na no muma no pay na kasa kyera wo ma ene wadofwe obia wo beti asem no enye inhyira kase emfama no ebompa ye wo Yesu dimo se ogie ne enwosra ibedi asem nanim na akwa emfasode sronko eriama wo manfui na sere ni Jesus dimo mesupetu mi die enempeni ni etumi bi e besode atia wasenka ye no ebompa ye wo Yesu dimo se obefa nina eriasho waso merase no aka wadwene de akire what yasefo Jesus dimo adominante amen yenya owas picture no owas kelly picture no waha young man 45 no crowd say 41 on sasa we na aka say 30 something very nice young 48 man. years now what you say you na just say he is enormously gifted or very talented. Asem na wira wo. Asem na wira wo. Body suit to pa. Body suit. Enchene ni preferable. Na o was yense o mo se nyame aduma next week Saturday. Oh, Saturday we no be di 1 week. E o to ma on. Ya mabusia fo ya ko. Wuti obi di ano o de siesie hu. Seramo asem na yiro ho iba won ti san dari mpacho nyame adome ho ye me wo bre kakra bi awira ho akan no pay but me mfan kenya me adwene enkyere etiefo high vision 193.5 FM mo Facebook live and open na network na adwene but gina so the main page no na na usafu nya bedru a wadawro mana wa share page no tag you bi a wonim efama me na yemfan kenya mitiri mu asem kakra enhye omo hwe so benya Wiafe picture na nti moda mungu so nhye yenya Wiafe picture na any other audio no na nsem bi okikan ya betimi abone nyina ansa ne asore papa patcho for radio assembly yankiga Lucas Mpetira eye eduno baako imu a eye ediasa nan ene ediasa enum ene ediasa nsia kan ne kokobo na monhwɛ mo ho yie na potwa ne nsabro ne nkwan mu niema ho dadwene ne haw anhyɛ makoma so na ɛda na metum pofiri mu hyɛfidie na ɛbɛba wɔna wɔtete asase nyinaa ani nyinaa so enti monwia na monsrɛ da na manya hoɔden de adwane afiri nioma ɛbɛba mumu nyinaa emu na makogina onipa ba no anim sanka ne bio ima na monhwɛ mo ho yie na potwa ne nsabro ne nkwan mu niema ho dadwene ne haw anhyɛ makoma so na ɛda na metum pofiri mu hyɛfidie me baba akwa send me the picture. Wiafe. About yeah. Nah, he's a sweet guy. Just over to the camera now. Before over download, you know. Yeah, no, fashion camera now. Despite media. There's a gentleman or UTV. And Papa say UTV. Or Neat FM. Or OK FM. And our sign where marketing department. Yeah. Or honest staff and so on. About program or Neat. Time bay. Enumerate. Around 8, 9 or and or sambo okay the obo Friday night or no go on or bar or the colored lights but studio do main studio lights now you know it looks like some stage ambience now over to know Jinab studio I know rather fun a currency full of life. Yes, a man full of life is so sad. It's so very sad. And then many parties so omo kasa menam kwansu be na chese women na kra not women to me kran kasa is soon bna bo you know because abrante wa pa ya wesiso
abusiafo mo ma me mfa Kwadwo ene yenua yi a won so ye studio ho adwuma yi me ma me mfa wo mo kura wo mo awurade ato nsa afre wo mo yi so na me ne mo nni nkomo ketewa bi wonipa bi ani wa wo ba be di kyere bi Asaase so ebriye ninka so tiase na ya na obi die ba se a na ya keka na wira wo so na sade ya ni abre na wotwetwamu a na ya san koye fie ne ho wonipa bia wonyame ahye wo na ato ho wose ye dotie Mose guma erikan Genesis itemi ensan imudu nkron wose dotie mu ne wote wo firi ye mu na abesan kro obi ante ne ho ase se emfa wo ne nipa benya Asaase so adie bia nipa benya wode beja ho Ecclesiastes 2:18 wase na mebra ne wiase nyina befono me se me beja ne ho ma nipa wodi machi beba no wo beja wa ma nipa wodi wachi aba na hwan po nanim se wadidifo no wo be nyansani ana wakwasea na so bedi made ambra pa ne wiase nyina wo bedi wade a wode wo nyansa wa hoodin wa honim abre enya yensu ehudie wenso ose eyehudie na menumi ho obra mebra ne wiase nyina ho na menumi ho obra me bre wo wiase na ho efiri se toda ese so obi ni nyansa na dwene ni nimdie abra ya adwuma wo ja ho manipa wa mra ho san chafa wo da abefa yensu ehudie ne ade bone kase ose we yehudie ne ade bone kase minia na no pay emprimu akuma emansempa no meka sam ketewa bi na akire otie nie ano pay emprimu akuma enipa timitna internet so kense hunu di wo moboso asem kasa de wo mo de wo mo mfiri Asaase so da obi timidi ni nsa bone bo mena ne meka sa no me se wo ye dotie wo ye mframa enchen watwam adie na betwam wo betwam metwam ti asem ni encha na nipa wetwam oko ba hwe ne ba bia hunu ni bio ti asem amene wo keka ti da bia ye kan Psalm 90 na ye kan verse number 10 na eriba fom no a mitimi dwine hu din ibaka ho wasi ye mfiri hia no obi am firi hia na wo dia ma no ewo mu mfiri hia dioso na sabro so a abro so ene de wo tweko na emu anwaho ano enu anwaho a ayɛ tadwene ho no read the word of God etwam ntam so o say ye etwam ntam so etwam ntam so sabe ka kyerɛ o sɛ wobetwam ebetwam ntam so na yetu akɔ obetu akɔ ɛda bi bɛba a wobɛhwɛ Kofi Oduro hunu me ɛda bi bɛba ma hwɛ wo me hunu ɛda bi bɛba a yebetwam enipa bebree ni ane wɔn na ɛbɔ bra Asaase so wɔn atwam mini ya me ne wo kanyame asɛm ketewa bi epesa wo dwene wo da nkwa ma ho na de toto wo nkwaje ho na se wunya mfa Kristo nye wuwura no kraje nkwa nkwaje ni agro efiri se nkyene nipa efirabo me ka sama kiro eda ho ma nipa bia so wu preko wu na kire no atemu ho Hebrew fongma etrenkron yimu eye aduonum yensa na eda ho ma nipa se aduonum so eda ho ma nipa se obewu preko pe no nipa wu akire no atemuo eda homa atemuo da homa nipa bia obi anhye ne nso etwase na yekopie wonyame atemu akonwa na ne mpreko na ne nipa bia enam ne nipa dua so eye papa na abone oba bebu nkonta Asaase mu e na no Yesu Yohane suboni mpo opie ewo what they say Matthew chapter 3 verse number 2 what they are doing sachira nsam ne ball koko e de chire Jerusalem and Judea e ma no kinga omi etie brothers Matthew chapter 3 verse number 2 mon sachira madwen opie ya woso obi an sachira na adwene woso hine na ben woso hine no aben na we ni de odifo Isaiah ka ho asem ne se wobi ene retemu wo sere so se wobi ne retemu wo sere so se mun se Awurade akwan siesie Awurade akwan na tene na tempon no efiri se nche na wura esa babiu ene wo ka sem wo kenkan Matthew 4 verse 17 Matthew chapter 4:17 efiri sabre no Yesu nso kan se kwa efiri sabre no Yesu frase ka asem ne Yesu frase e kan sempa ne se mun se kira madwen obi an se kira na dwene wo so hine na pen ti asem kro no Yohane suboni kana no na Kristo so nka eye weni sempa no
I'm telling you the word of God. Way and sempano. I mean, show way panwa. You know, yeah. We were nano yesu because bonne ene akume primo edoso. When we na ekoso akume primo doso. Bija yanka mibubu nipa bia na nke ne wo mo na te asase so mo ane wo mo tenkra ha ya na ya hwomu ba bia ye hunu wo mo na me mpasa me kai wo bia ya anti me mo wo bia din na wo awunim enipa bebre on mo ane wo mo na wa wo bia Ghana for de ade a mahunu ne se wusi kwa bi so na se wonyame anhia wa wo mo beso so oh we are the best musician, we are the best actor. And only idea, sir, because I'll be tough. What tough from say pet? And no one no. Obi am will be you. No ma copy will be for fraud. A cassette remnant and maba one no pay. Mumfa akome primun tunche na jinu with salvation. Brother, obi am be free asasi ani suwako. And found her, and you may yano dear, when you mean a dear Dumian can dear Sabaya, Sidras as ye sono, Emunya, and my it were you my papa, when you made a shit out, car could tell you are the Adomo, a Danya war, Yamedi Adomo, Sika won some Esradia with a dear to win some, and the Mutia and Mupa favor, ya you are the amount, when now what the amount Sabaya, Ubenya Huaka, the Mekasachi and Manante and Mabawa Muntias and you know, na bonne doson boni prim ni pakoma heri okano Hebrew fong metemiansa mututumo for debia da wo friend nse ene na bonne na da emprim mu bia akoma ya bonne prim ni pakoma na bonne no nto aso adane amumoyo make us some tie ne bonne no ento aso adane moyo e na abrante si so be ware wo ba oni ne be twempena mum no agya no asan kofo obi foforo e ba na reverend na Safoka story bi you know I mean tie story no but sa oni ne obua omu oni wuni odo be ko ma wabusuafo be gya wo ya brother make us ma kire wo ade da o twen wo no gi wo sa kire wo adwene my yasi here mo chen mo nkwaje na na no pay me say you know I will welcome I mean this young man is such a brilliant young man na no pay e ka bi nhemu na ese free mu ebraso we be kasa na brante na ne braso wo kura wunnim wo bre ti da bia na meka sade ase wo bone eyim pata edaboni mu no sana nipa nso nim nembre o kan wo senkafuo na me de asem no eba mpompon so no makasa bitwa bia kiro tie ni se we ni asem no de adan na odi obi ehwo tan ewura wakomam obi ho ya ewura wakomam adan na woni obi tie ado ahoma so adan na wode obi atotankuru efiri se ye na ye beko akujina wonyame atemu akonya nanim preko na de ne na nipadua su ye papa na abone ye bego bungu ntenti me kasam de akira odi nti na time wonu asa adenti no obi ahwe ase ye wanika ene wanigye ne wahote edie benti abrawanka sa wo ye dote na wo be frabo obi ne be dware obi ne be hye watade obi ne de wo beto adakam obi ne be tu adamana obi ne be siew e kasam akira e dabi beba obi be twitwiri mo to be twitwiri wo duro so obi ne be hyew ti asema mekai eti so obia wo ye badwuma no e de nani beto fam no wati asempa ne bi you da ho an pay I'm telling you na sana wodi e beba sana me de baba you and I will come and some say obi be say I refuse it in Jesus name oh I no kure e brand so a wo be refuse and refuse I'm telling you obi kasa edru I shall not die but live and declare the works of God any na me papa kwasi amako e was what ase nani na say e was he papa usutabri e was what ase nani I was me papa anoyabua esese what ase if you say na wonnim wasara chen wo be kasam kitu abidie ni nani na me papa Bob Hoxen esese what that's what ase yenum ne enipa na sra ngodom soronko wo mo so ebre ne so a na so ebre ne so a be frabo emfa onipa wo ye
It is a way about you, my semi ube TB. Now, the 2 hofo. Now, one fan near grow. Come empty. Psalm 89:48. Read the word. Was what does anybody not here on who? Yeah. And I saw obeying the cry every asamando ensem. Kind 47 47. Read. Kamina tia aye. Obian Kaisen in Nayetia. Adi huni yantina ubo. Adi hunu inti ene wenyame ebo ye. Ubo ni penyina. Tie ye. Wone tia u. Wone tia. It is a few that would be a few of when you do a yan wagin who feels a debby by a better doubt. If you're crying for Amaho, one because who flew the bone. Who flew can and from Mefio. What if I minima dear bone will we assist any pedia say who are. Send the pedia will be anywhere. A yinka send the pedia. I'm telling you. Undertakers need to meet the, alcohol dinner, some kind of fragrances be stale. It to me, pampine to me to feel that can move your bond. It's about 10 o'clock. Ebusia penny semi and fadi and unco. We nipa a din ayira. We nipa ni din ayira. And ye fro a dear. Ye fro a mu. Ye fro ifru. Ye fro bonyo. Ye kukuru ni atamuni akusi. Nipa we yanyafu. I'm telling you. Papa bi yana mi nimro o soja ni pani pa. Na wodi nebre fese no we pani mu emofra ni na dini ni twa ni bruse o te ka chi ni etwi no na me ko hwe na wie ye ubekọ na ya wro ne pampas aye tini tubi kwabra ni na dware no o te woni ya tete aduane hye na no bisi ni pa wie ye nyefe ni pa wie ye nyefe. Read John 21:18. Read. No kura me se mo se abra we ya brante no wo bebo aboso na wakofa akwa wo pe nanso ebra bi ba wo bebo akokora wo batene wo nsa na obi ya hye obi abo aboso na wakofa akwa wo mpese wo ko bokotation no mo atwero ni ntimi ntwe. John 21:18. Thank you very much. But the assembly beba na wie sanka ni biom na obi a wotie ni nsantie ni ye ose no kura me se mo se abra we ya brante no wo bebo aboso na wakofa akwa ope nanso wonya bo akokora obetene wo nsa na obi abo aboso na wade wo akofa akwa ompe epesa okenkan twere sema hudu omienu na afem de asem ne ba na wie edikan no be ye wo senkafo etedum yenu yimu a edikan ekopem ni twato yimu twato no eyedu nan 14 verses in all ya ka tivin twere ye no na afikin kan asem ni na emienti abrade asem obi a wo ye badwuma wonti asem ni bi obi a nani da fom wonti asem ni bi obi a nani da ho wonti asem ni bi nchene ni pa afirabo e ka sempa na chiroti ni kinga babru memti osenkafo etedum yenu yimu edikan ekopem yimu a kinga o mamenti o se ka obo from rant bremu tivin twere ni sesen etifi asam se mrante bremu ni giye ka obofo o mrante bremu ansa na ena bone no aba emfia obeka se minimu ani giye eduru read ma ansa na owia ne han ne osrane ansa na owia ne han ene osrane ene nsoro meduru sum ene edia ensoro eduru sumo ko ensuo nyanto na asemra asena muna read the word eda a efie awemfo ho bepopo na emerema hodenfo no emu akonton ene dia no pemi am sorry am tesa se mi mu kontron ye kan bra fom na ewamfo ebejai se wosuanti na won a wohwe empoma mu ani so aye kusu. Thank you, kan bra fom na watoto bro no so apno mu. Read the word. Na wayu yamye no ajeje abre ase na wasore anapa asu na enyomtofo nyina ne asi ase enso wasoro dia ekron na ehu abawo kwan mu na soro no ebegu enhyeren na abebe aye adesoa na akono no atwa akono to betwa every say onipa onipa rekoda fie onipa ekone da fie oni ahanye ofie ya howo Fansasha na kinka Leviticus 25:23 how grama min kutu and to
asase ne kura frisa asase ne yenyame de na mo amotiso na mo ye mencha hoho ene atubrafo Psalm 39 verse 12 wakasem kuro no awo eso brade tie me mpa bo na ya soma mi sufre na me ye wonche hoho me ye manfreni semejanum na se na me nye ganani se na me nye kwauni se na me ye hoho serious to sengafo ne so to sengafo nipa ekone de afie nipa eko ne da afie read the word na eyefo richini emro no so that's right ansa na dwete homa no ate na sika toa no apai na ehina no abɔ esuo no eho na esubra no enchimiye ebupu na dote asane akɔ se okika sansem na te se yenue ya na wɔyɛ radio ayi you know na dwuma yi ehina na bɔ ehina na bɔ eti de na wɔyɛ de na wɔwɔ ɔwɔ Range Rover ɔwɔ mansion ehina na bɔ obi a wamre ho ebeba abefa asem na awero eti susuju ho me na e ka sema kyerɛ bihwe yenua ma no mu a egu internet so from ho SethEkow ya ene ma me fa Kristo mobro hu no ne ayam hihie so ntomofo sister what the wo 9 tembeje but what temo twen SethEkow ne sremo bidi nyame pamocho side chicks budi mitru mu beje de but obia wo tie mi nti asem ni yese atemu da wanim enche ni pe frabo na no pe mu man kwaje nsem ne ntom kuma so na woni pe bia anya adwen sakira obia enya adwen sakira me de asem ne ba na wie na mene wa bom paye na masere wodom soronko e de ama wonya me nkrofo to osengafo ne so verse 7 na dote asane akɔ asase mu sadia etie kane no sadia wo na wo ye dote kane no saa na abesa akɔ na hom na asane akɔ nyankopɔn ade ma ye ne nkyɛn wo bɛkɔ onyankopɔn a wode ma ye no nkyɛn ehudie ma ehudie afei no wo bɛka asɛm no etofa bom ehudie mu ehudie wasenkafo na wɔse adie bia wanya wɔsɛ ɛyɛ ehudie I'm telling you mini aba kubi many years ago yenene ne ko starte Alabasta City Sape man. You started water about those days. Asenka, you call pa, you call Pobi man, you call Trotwa so in Grodwa, media Sansam, and the satellite. You call kind Yamin Sampano. Those days, na and one Kono car, the car near the co. Now, Omwe come with answer to me and you be matter near common trensunum near there. And that will ye, na Sabranuna na. Galaxy Note 2 aba wiki no eba ye no otobi na ne nsem obi de bi eda wo wu ye pronounce no dead wo police hospital na phone no da ne nchen wono nipa no da stretcher so and the phone no eda ne nchen ti samole ba ya ye ne eba be ko police obayi mochire no na ni nua ba ko fa phone no phone guda atofom phone no huhudi. I'm talking to somebody. Me wo Land Cruiser, me wo Land Rover, me wo Range Rover, me wo Bentley, me wo Rolls Royce. Me nye skansa winye skami tu kwansa wutu kwai. Me bobra nsa bobra. Eye nse hunu na akeka no. Ena no pay. Me Kristo mobro hunu ni ebuo ni ani so ena ni obi kasa. Munsusum kasa munsusum mie ma non kenze hunu na we dotie enche no wetwem meme papa Francis Kwesi Amoako said ye nyame nsa wono so mansusu das obi I never thought say papa beti me you say papa ye crusade no kasa hey amabai akonfu ewe area he na minwie ayi no obia de nebosuma ba mi ahye na nya sa mehye me baabro no magodi bosom nachi wo kasa agro obi konfu bia wo krumo the man was too anointed and too powerful men susu da
so be. Papa wu ye 30 years new. Every shed you send. And obey my memphis on chia, me mammy Dora. Papa yire. I'm telling you. I would have welcome you on pay. I say any pen Mama, Abradia Sam Cassan Chiramonano pay. There are some no Ebanavian paper, some in old bomb pay. Who say, Johanna is some itra a year a duno. You have a free more a year a doom me, you know. Revelation chapter 20, verse number 12. 13 and 14. Let's hear God's word and I bring the submission to a close. Nami hunu ewufuo. Wase nami hunu ewufuo. Enketwa ne akesiye. Enketwa ne akesiye. Se wajenya ahindwa no anim. Se wajina he. Ahindwa no anim. Wajina fa he. Ahindwa no anim. Obi antiase wujidi e wunyini webeba. Wenya ade am nyini. Wodi enya wunse hunu ne wase enka sanka you know enkeka no and believe the word of God. Adan bedru ona hunu say yes ebrade suman grofo iso omomra mekanse mpa ne nkyere me na mentie. Such na wadwene. Empena twe mfaso obi ye ni so. Obi on ma wetima twe mpena 15 years. Sa na out here. Yenya wo ade. That's what bregu dada. Na brother and so we see ne hatu obi draw so ma ma be see ne wuntimi nya ne wade ya make asem kirewa ave fe na ba be ba chi wo jaya yi afa yi akwa ne wade ya say safu koru twam amekwa ma na se koru yi be twam sisi wo kwa ya akoko ya na be hunu so no nso yo ba mo kire say ya mo ne mate ya wo miensa nan ya mo nya mo ho ade ya wo da so timu ahoma ye hyiye bufu mu ne se onye ne ho ade ne na wo no aduane manidi esa papa na ni so ka wa mfa unse hunu na ma me se wo yire no abo no onyame be ma wo bi abru bi atuaka opa fa se ni nzonka. I'm telling you the word of God. Sister ba ku friko fodu ya ba mpra twe 1 week won kra no aduane ma brantie di anaju bia wosi ni so afa owie se na wotwe aso jam kwa ma menko ne bro ni na ho asem na maka kire jam kwa ma menko pa na ni so atu ne na wona ya se taxi driver na beji no asem ya go pie police station wa pai ni tiri ho ne meti na koto dwe ne chese e prepare no rough amodi esa ma ba mu movie sa na motie say fa mu kwa munu aduane kwa utimi de wa usika faka ba basiri kodi dwama ba medi wo wi a wa brim aguso no wasan asire sika de afaka asa agogovu bia wo ani wu papa na ro pay me dia dwen sajira na bre usajira wadwene na fe hunu ba bia e dia asem no beko fansa to oboso kasa Awurade Yesu hunu me mabo said ye wado ye tie e fa me bone cheme na fa me bone cheme ma me ngu wo me bone mu e ma me ngu wo me bone mu na no pay e jensempa no churo medin e won kwa me ni mu madankwa e metina makoma na no pay aye onyankopon ba aye abode fofo fe ma me no mo mpa tie asefo me hwe won nyam se wode ensemba no so ma yense emfa mre wo ma adofo yi ana pay awire hu akan yi enam ye nua eneno na ye adwuma na abrante wa yenka bi nhemu na abrante etimi ewu agre huwo sei afi na meti ase wasem no sei no kure nipa bia akwantu we sei ede nipa bia nim etimi emo aye ho ensiesie ho ensie frisa obeba de sum sei dia yedin yesisi ho ntwen wo ne yehia wo ntam mempaye na ne sasa temuda kase ni dura yesu ma yenhunu wo se yaje nkwa me enwe wo wiase ya ne da kase no entu yakoma afi me bompaye wo yesu de mo se obia wo tie me ebrei emu oden emani pa bebre ntimi tu adwadifo mitu wamo aye wo mankaso wo madwuma wamo aye obi adwuma tu omo ngura o madwuma afiri o nsa tu obi ya hye wo nsa se Awurade ma wo nhira nya kase ma obi ya nsa ngora no mesra ya de sama ya afu na obi ya de wo bi abetena ne so sane yare yenuanu a ehwe wo mu na nso gye wo
afei me bɔ mpa ye wo Yesu din mu esira wadom de ma ye nuanom a egu enaduyam prison ene wo mu egu asupiti wo mu wo mro no ne ntwuro no so obi a oyade pa ya de sa ekọ nipa bi asem o ya bi asem o mobo obi a we mobro ni mibra mo wadom nya kase ne nkọ hwe ekọ hye wo no nyam wo Yesu din mu ene obi a ne da so asana wo dwene se bo obrai mfa so obi akura ni so no ewrade hye wo no nyam mitu emampani ehye wo nsa me ma me Rebecca bompa ye wo Yesu din mu esere wo nshira ere magana fu na hunome mo bono wo men yare ne sai Asaase ya de wo Yesu din mu afi me bompa ye etu Dr. Kwame Che and the United Group of Companies Nina Eshabun said to Reverend Nana Safo Wiebre Shubo Franca Yabunyami were 2 din nam Wiase Kumebi Emo me bompa yesafako Ubejina Bo Yesu Dini Ahunjudi and Sanchene anyone who are near to me dear and a Shubo Numa in Kenya Numa Wiebre Ebedenti Amiamuno Saubasa and a Juma afi me bompa ye we Yesu Dimo ne ma e hokani ne maame onuanom Sre adom sronko ede ama Ghana be ye crew ne Ghana be ye funa ene wonyam hye enye kase emfamo ri asem na ba na wie no abra wasem abai e mane nkọ kwa ne mo mane nkọ ye ni ntia wo soma asem Yesu di mo ni asere we num na adom ni nti amen.